Eye enigisem eni ahintasem se eduampo enidaso wo homa no. Se wocha obesan afefe biem na ne man foforo no erempempam. Eni eye nipa de ye wo enidaso ebroso. Etore bi wo honoma ya bra boy a ye boy ya bam etumi bu ema no ye yen se ya bra bono asi. Nenso se edua moja eni nimu na esi faako na enko baabia mpo wo anidaso na mene wu nipa de ye nidaso edonso. Enunti sabosumi ye twa mu no ena ye nidaso ya adwene ene ye mbotaye a ye de si ye ni so no eye se awu ana ye twaso a sensi so bi pegya wo ho kenya wo ho te wan keka wo ho hye ama wani anya den enya nkranhye eya obeka echi wa abrabo yi mu